Right, I was young church, Obia Mobia Quaba, Ediba by Grace TV. So, this is a training upon Yanko Pantom. Obia, who I was young, Cosiada, Pimpion Sanka Cosiada, dear, Kaya Digiania Sunji, and in Kabomun Samon Kwa. And so, I am ya, somebody in some to join us. Was it to Jar? I was somebody say, Oh, by your mind, Ghana Maha. One year questions, the Cafono, Bako, what did deeper in your Baba, what did you was in the Edgemonimo? Now, any oversaw TV, social media, movies, how do ya a GD or Ghana ha, or can't be a basso. And that they are why in Yamedia, ya, what can't no good. Ewa Bra Adrian, a Sijas, yes, sister, I have Beverly, a faglu. And Nequisia no pay and I had that sorry, I able to you say, in your banner die ya. One sorry, I'm a Ghana baby, and you're done able to. I'm 14 soon. A being so dear or is so strange. I may say, oh, my mom, no, you cra, and money very papa. And I was the money ya cran say, young group on trade young boy, ya doom who your mobile, said there be who your mobile down. In your bay, I can't now bear say 9. None could be birthday. That's the sad news. A son say, one on the 28th of May, 1983. And in your hope trade young pon, I had the one car. Ya what there way and near 28th of May, or never see 24th of May. Can I what that? The 4 days to a birthday, yeah, I'm beginning to be preparations and plans are far advanced. And yeah, that's what they are. I was some more, yeah. Let's see. I wear your mind gun. Now, I'm up the beer teddy. 1 year tennis so, 1 year bobna, bobna, and so when the year can, I could say, you can't. Now, you jadi a mocker saying, so we are mobile. No man baby, papa, and I don't come. In a shame near to a residuum. Tia bay, on your 42 years. Yeah, I can 4 days, but I'm going 43 years. As an finish a down queen, Sakra, Emoya, Nina Cobai, a bra, Nikun, call master, prior, on the prior, or one of Boyon Prior, Angelina Kuto, and Yuma Wakana, call master, ya, or prior group, on the Nikun, now Nikun, they were 20 times, a dog for in your media. So this is how I inform a Ghana main arm. Yeah, that's why I over to Instagram said, my heart is shattered beyond words over the death of my beloved wife, Beverly Afaglu. I said, I don't know, and then or come Ghana main artist and Akuma Ebubu. Yeah, just a 1 timmy and a hoshe. Nakuma Ebubu, just 1 timmy na 1 timmy. Now, on one some crown cap because I said no, a sino. A pimano ma, yes, a bear soon, and so Ocean with dear record at so above Napa. And I would shame no say. Say na make can I don't know so say. It would have been just like 4 more days to your birthday, but I guess the Lord wanted to celebrate with you, so He called you. Next, I'll say, I can't 4 days. Let me can say on the 28th of May, 1983. The young couple trading point. I don't want. I was there when you 28th of May. Nanka and I would that. Young couple did the 43rd birthday, 43 years. I was as fast as so. And the creature say, "Oh, we need say nka can 9 na the dog free within our da." Young coming in about within our da come up. And so be a na do man come young crop on honam nyina trading point. Chobun so bo nso bo we boss on assassin. Ebia na Nyankopon mo mpese wone aye ne ho kan birthday afaglo edi the birthday e was so ahemam tin eja Nyankopon atonisa e dia friend. A very sad announcement for. Now for we know what say, you are my strength, my happiness and the reason my life felt complete. And one day e kwa master or prayer group one here and your sister Beverly afaglo. Also come will be at say ne yiri o na ye na ho den. On se bema de dure bia unya oba ota ochi dia koma pata ochi ebo be bia ye kama enti na ne yiri na ye na hoden e no na nchen na ne yiri su na ye na nigye ye na nigye kura no wasase su nyina nyame na dom ya hoden ye nigye de na so honam de na ne yiri na ma na nigye ya abre bia hye ne kwan and of course was also the reason na brabo no e complete enti ono choir master ye wo prayer group no de the dofu itiasa na ndofo no compliment na brabo awon na brabo no esipi edim complete said ya ss ba na what was being say every moment with you was a blessing I will cherish forever na so no o come will be at say na Beverly afaglo abre bia onya akwanya na spend time together ade bi on ye bia be koso a obe kai abre bia the way fit the bia da then kwa na nyina and what was not say I'm hearing your voice right now cheering me up as always, my number one fan. Let's say, so I'll be a crowd in your media. Only you say, I'll be a new to you, or any idea. And tarnish. You say, if Papa call, didn't two not tarnish, and you to overcome and in the piano. And the door for Beverly Afaglo.
The saa break kura nyere nyame de on the one say o te ne here no enne say o chie no on say onye ne ho de o ye bia ne be koso ye de ama no nti o be koso akase on the ne here no be koso a I am the number one fan. Yeah, dear be a bed and you to ya prior group you no kwa master ne prior only akan na group you. Obeko so akonkuden dia hye ne here na ni nyam sanse na here ne ta na chi odum se na here ne nyini ma de bia da. Obeko so I am the number one fan. Then what was not say I promise to take care and continue on everything we planned and started. Oh, very proud. Very emotional tribute power. I say, or send a rene boss say, Obe take care of a dear bia, on the reno chance, yes, or more ye. And as I dear be on the reno dream home, our plan is, oh, your baby see now. Or can the reno yet as fast as is, so I ain't made dear Bamo water fan cordier. Then so, or can the action baby obia say, I have bush and ocean. I have bush a pa, and ocean or shanable say, I dear be on the reno susu ye bia. Obe say, Obema na bem, or promise. Afọ bɛhwɛ sɛ adeɛ bi a na wɔn ahyɛ aseɛ bi a wɔn tu wɔn nam bi so ɔbɛbɔ ho ban ahwɛ sɛ bɛdi mu na ɛbɛyɛ sɛdeɛ nka na yɛrɛ ate ase a n'ani bɛgye ho na ama biribiara nso ayɛ kama ɛna ɔtɔ so yɛ no sɛ until my last breath I'm very emotional reading this nyame hu yɛ mmɔbɔ o ɛwɛde hu yɛ mmɔbɔ ɔdomfo agya ɔsɛ until my last breath you remain in my heart forever so ɔsɛ kɔpem sɛ ɔno ɛyɛ choir master of prayer group yi anasɛ prayer fam yi kɔpem sɛ ɔno ɔbɛhoma ne hom yɛtwa to what as fast as is yi ne yere Beverly afaglo yɛ asabe no kasa yi ɔyɛ nyame deɛ ɔbɛkɔ so awɔ n'akoma mu na nkwa na nyinaa kɔpem sɛ pɔ bɛfiri nkran abɛda kumase kɔpem sɛ nkora bi abɛgya isu wɔ asase so deɛ ne yere Beverly afaglo ɔbɛkɔ so awɔ n'akoma mu forever yɛ kyɛ sɛ onyae ne ho adwendwen onyae ne ho asɛm ka da biara da ɛwɔ hɔ nti owie na ɔsɛ sleep well sleep well my baby na sɛ ɔnna yie ne dɔfo ne yere na deɛ nyinaa ɔntene ho gya ne twotwomutwo ɔnna yie ɛna owie also rest in peace to a legend hashtag ɛna ɔbɛtwerɛ biribi wɔ ase ɔsɛ seesei aka me nko a ɛsɛ baamu wu a ɔmpa adepa wafa bɛrima bi yere agya no hɔ nti ɔsɛ seesei adeɛ aka ɔno nko a yɛ anabrabɔ a ɔbɔ anamɔ otu adeɛ bi a ɔyɛ no sɛ ɔhu sɛ deɛ obɛsi kɔ atu ho anamɔ nanso ɔsɛ sɛ twɛdeɛ mpo nyankopɔn no ana bɛboa ma biribi ayɛ bɔkɔ ɛna ɔbɛtwerɛ to ase ɔsɛ it's a dark day choristers ɔsɛ ɔno ɔyɛ choir master nti ame wɔn mu support the fans na ɛyɛ part of choristers anaasɛ wɔn yɛ choristers ana ɔfrɛ wɔn sɛdeɛ ɛwɔ sack nation ne shatter movement ne beam nation ne ade no ha so ɛne sack nation no sanity so ɔsɛ it's a dark day choristers ne sɛ nnɛ ɛyɛ da ɛnyɛ ɛnɛ yɛ da awerɛhɔ ɛnɛ yɛ da ɛnyɛ anigye koraa ɛyɛ tuntum nko a ɛna ɛwɔ so wɔn etura na so we all lost a big one ɛna or team exclamatory sign or hɔ na busua nti this is how a ne kunu ɛyɛ choir master ɛbɛ announce yɛ ɛwɔ ntɛntɛnfie nso a ama na yɛ di kyaa na amanfo di awerɛhɔ ɛte ne so but let's not forget yes sister yɛwɔ no madi kan aka sɛ on the 28th of May 1983 nti nyame adom anka first day ɛna obenya nyame adom first day ɛna anka obenya 43 years ti aka bɛ for this too for the third birthday ɛna wayɛ nyame dia na was star in so many movies when abrabo mu a wahyɛ ase asua ade kakra wayɛ beauty therapist yɛ wasua no nso ho adeɛ kakra ɛna for san kosua journalism ɛna public relations ɛwɔ GIG yɛ ne friend say Unimark Ghana Institute of Journalism also akosua deɛ wɔ hɔ paa ti wɔn sɛ I mean, adwuma a wɔyɛ no journalism acting na adeɛ a no yɛ na no ɛyɛ adeɛ a wɔkɔ him school akɔsua mu adeɛ na movies bebree ɛna ɔstɛ wɔ atiasefo asase so ebi ɛne movie bi a ne friend sɛ aloe vera wobɛtumi akɔ search wobɛhu no wɔm afei movie baako bi a ka friend sɛ the game ɛno nso ɔstɛ wɔm kama afei movie baako bi Psychic Gang ɛna another movie nso a ɔstɛ wɔm yɛ Return of Beyonce ne na yɛ movies a odi mu ntintima papaapa ɛma bibia ɛyɛ kama na no aside saa nneɛma no sɛ ɔsan so yɛ entrepreneur ɔyɛ business owner yeah which is ɔyɛ business bibia ɔoperate ama no nyinaa yɛ kama baako ɛne ɔno na ɔoperate Glamour Beauty Salon a ɛwɔ Tema ɛna afei fast food franchise bebree nso wɔ hɔ a ɔno a launch yɛ ɔkɔ kyɛ sɛ Ghana hankran titiri a ɔyɛ nneɛma bebree ɛnso ɛde ɛboa ne kunu ɛne choir master Eugene Ba na nyame adom wɔn ɛwɔ mma mmienu ɔne ne kunu
omunya mamienu e wa atiasfo asase so ya sabram no kasa de wagya ne queen ane abusuafo nyina ho ya na agya ye kan ko sise ya mena na de ma ono aso na agya ntini agya nyina de ma kasa nso hu ye mobom na o ma de nyina enim waye na ensi na oni bi ye nua ba wu ye na video bi apia bonti mele bi na sem bi a o kan na sem ana o kan nyina ne se ono sisi ya osuro na de enti osuro nyina ne se ne papa cancer kuno ana ne nua ba bi so cancer kuno nti aya na amabusua no mu dia make krama basa aya na amabusua mu dia was cancer ku maame cancer ku papa asanso ku mu nua ba ana cancer na ya abusua ya dia na ase de nti o so do bi ku na osuro o cancer ase no we na amanfo bi na pia ko say ana cancer na o kasa osuro na ku ne papa eku ne nua ba ebi na eku no ana ase de up to now there I mean there's no concrete evidence about cause of death and abibisa but video na ba bon think ka amanfo edimu komo bisa bia na de to de yehwe bi nka kra bi bra na ye ba de aka bia so ye de atwas ye de asoma mansan na bibia ayeboko. My life is at risk as well because I can confirm that it's in my blood, it's in my genes. God forbid that I'll be part though, but I mean, my dad died of cancer as well. May his soul rest in peace, and my sister, so we are scared. Bozia, enti sa video ni akwa aba no. Otie nua be ya. O se na bra bo no at risk. Na on dey no bomb pa se nyame man pare no se obeka ho bi. But tie ne se ne papa cancer na ekuno. Ne nua ba nso cancer na ekuno. Enti ama ohunu se ewo ne mugem se bio misrenka na ewo ne gene nso mu. Nso obom pa se nyame na abehu na mabona bibia iboko. Ti we na video aba mountain so amafo busa se say no be an answer there, but then you be a permanent pain for me home the cause of death. See, bit me I can say secretly am punya kopo. So when we near bay mobo na onye ne kra e ma de berry papa ntana down kwama big na any occasion shame near to rosijum e dia share about the nyankopon tin any rest in peace to Beverly Afaglo Beverly Afaglo, renowned actress, businesswoman, and I mean a whole lot of the wabaya the amo my Ghana does yentimi nka ho asem wie down kwa ma esenya me so mu yemo no me nkwane ahoden yin na yihia mu ha ye di twedi ampo nyankopon ho na mu na ru atoro sedwum e di nyankopon tim aye e wona ra Yesu Kristo di muti amen e busia to di breaking news e ba ya ye di besu bia me da sa oje bre na ohwe me kai si etomfie e wo atwema yape aye e 4-bedroom house ba ko ye master bedroom and a fair na aka a single room self-contained timi so your rooms ni bi o ha okona opa and your auto room no auto fie ni bi na per se rooms no be two bi wa na se bi o edoso ya yin convert ya do person you be na oti aye na boa na bi aye kama spacious just say bi aye kama of your area on a prime area o kuma se 10 minutes drive from Suffolk line so you want for number na trouble in the from any mo kasa na bi an ko from but that's all je bre na hwe me be pam ye be hia nyame hu ye mobo na on for nya be kra ensi bi di kwabna usu maka baba your perfume near my degree home my own yisha na ne ani je wo mu ne say perfumes na ego show ha no so ba ne wani je hu bia ye ho tester na wo ye showcase so wa he shum ye bia no bi nti ai ye ka tester na chere say nya sale na aba beto no unim de we a next na aha package announcement ba wo hwe ti we amber glue we wo ho ti wo hwe be fili ahwe ya ma unya na wo hwe na se wani je ho a na wafa ti ye niema ne die